twaso ahwe bosumi a ediso ye frɛ no obenim wo brofo kasam ne obenim eye March brofo kasam no obenim eye March se edru obenim a enhaban tai dwundwan na sabre ne nso no ekuafo edua wo no ba bi ti se banche bode ebro ene de ekika ho ye to asa ye hwe oforisu eye brofo me kan say apple oforisu apple sa obosumi we no aya insuo tafo moto se insuo na eto no etai de mframa na ode ye ba pa na sa mframa ne tumi bubu abrode ene enua bi etutugu efem denti e fresh sa obosumi oforisu anaje nkwa ne se sa obosumi yi insuo tafo moto na ede mframa na ode nso eba na etai pamon ekuafo yie pa efiefo mu sa bre no wafom na ho se nso mu na ede mframa mu odin ne senti aya na ye ekuafo no omu die amerika na omu kofie iti na friend no oforiso anasa dey agenko eno no sa bre ne so ekuafo tumi dua wo no ba bi ti se mako nkruma atosode ahodo ni nyina ena banche ne de ekeka ho ebisenfo ene ha na bre be ma ye kwan na ye de adesua ni nyina esi the misra ne se bomodin na subscribe emaye na afi dwumede bia ye de beto be bomodin na wahwe bi na wa share amaye aya like maye na friend nkofo so na omuntumi enya adesua mu chefa be sure bomodin na subscribe maye na be kenya me ama me di bebre abremo me na mase se ne so manya abre na mahwe me ye be share bi makram